Nonsia, Ahaya Sompa 93.1 FM, Sunabusia from Masogusa Muti. A Boston Ceremony Casia boy, Yachachunukufu, no. Yadaba Somoa Mamra Sona Casia boy who draw your debano. Shannon so conquer Mamma Swagana this year 8 ho. And watching information centers do draw noir. And Alpha Casia boya trapetia. At this year 8 year be one Mumutian and Quaguania say. Casa what draw near fear Yamunina Ayuko. And now some draw a debaniamba be any. 93.1. Our my Ghana post Rampmasia, the Dr. George Akufu Damparadia to Jar Asha Botcher, so Bana from the Bia, so may Bambom Sem, Ebetumi Emiamu. Na our Bambomus and some no can be Mamma Paniabedia, Dr. Alhaj Mahmoud Baumia, and what Bia Juma Diabiano. Near your Chosan, Raya Diesel, and also Wabaquachi or my Ghana moon, and Penny Fahu Trobi, Ebedi Honkomo. Sans and some Nubia can be Ama GP, Arutium Penifonso. Bwamanibi. Sanso na Bishop Bosonche Ayensu and Canen where Methodist Bishop Ewa Boise, what you two jot to preserve the Amana Caneman Penny or John Dramani Mahama. Sasu Anna Yebejina Suna Fesu Yako Yanim Africa Center for Energy Policy. Omodi Fishemu Nensempebi Aba Montreso. Ababa was Stephanie Ketia, Yama maybe as a son and sudden deno, and never go for not she, but beer. Adokota fo apempan so dia kodruno ye de mo asembeba Sudan memu bambofo ene woni a wo ye wo ye che no omo de anyantam so ama de asie echen kuroi and some become when ho de deba somo sa sompa and no nsia kase bo ne mom hye ne so e wadwonkyere won susuye no awusia for to man ye Facebook YouTube aya sompa TV anasa sompa 93.1 FM so ye benya daje anya brani akenkan ne kroje edia mamo asomfo mienu ne atena siu medi ene akosia eje wakode mene menuabema nana kwabena kese afei ensem no eni Ghana mampani abedi akire Dr. Alhaj Mahmoud Baumia ene day na esawani ensa okakire kura ewo enkrapompuni mantamu na ne nyina no eyese sede ebe na bambom nsam betimi afa ne ntampade afira polisi afam behwe abo ajapade na afenso enkwa ho ban no eho dwumadie enene okodi a na enya asamketo akura na ekoso ewo sukura ne ho ena police atran kese ba akoye wo honom wo hwe na afenso so obia no omampani abedi akire ensam ode mansam trofo ene se nokura nyame anim nie se obia betimi akọ na dwuma so abafia somdue bambom nsam betimi akọ aba enya de se betimi aka na afenso bambom nsam no yatoto na dansa kura woto aso akire mu sampa obia sori anopa na wo kọ na dwuma so a wo hwe anim sa akwa ho san from ye ene promprom ye beba ba bia wo kọ na wakọ asomdue mu obeduru fia asomdue bera ne ho ankere no wakwa mu kura aka ho bi mo de nsam tudwa na wacha se dia wabaye ayade se betimi aboa hwe mabambo mu nsam atimagina ne naso. This edifice will serve the people of Shukura, New Russia, Zamraman Line, Mabruk, Soko, Banana Inn, Latabio Koshi, Tankasi Line, Flamenco, Sabozungo, parts of Abosokai, and parts of Mataeko. It is therefore not surprising that the IGP deemed it fit to elevate this building to a district command headquarters in his quest to bring security to the doorsteps of the people. The invaluable place of security as an indispensable tool for sustainable growth and development in any community cannot be overemphasized. The survival of individuals, families, groups, and businesses are largely dependent on good security measures put in place for safety and peaceful coexistence. Hence, it is the primary duty of every responsible government to ensure the welfare of security officers and ultimately the security of the citizenry. Our government, under the able and dynamic and visionary leadership of President Nana Addo Akufo-Addo, has lived up to the expectations in this regard. Ghana continues to enjoy a good reputation as a peaceful and safe country with an enviable international image
as an oasis of peace. The recent data shows that we are the second most peaceful country in Africa and the most peaceful country in West Africa. Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia Samuel Walker and say aban bia ni so ade hunu ene se obehwe na afenso ne manfo japade watimi abohoban na de hunu e wo sukuru ha se no enye nwanwa se Dr. George Akufu Dampare ne modern momu no wo pagya mu a etimi ekọ ne abaye atana kese pa na oka e de ato wiase nyina anim se wo ba abibimam ha se no a eyade se ye gina ye na so pa bambomu ensem wokɔ wiase afa na nyina obi ade ehu adanse na mpo abibrem ha se no eyade ta wi yaman ne bia ye tosumienu e wo bambomu nti no kura nie abai wei ani ku bambo ho nsem pa omampani abadi eche Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia no na sajumedie kro no asie no eno sofa wo chef sem ne amanyoyo won sam so won manyamfo Ambrose Darren so dia to dwa etrose nyame no kwasem ni wo hwetu ho ache ne si ya hodro ya ban yi bambo adwumekuo no hyase so wadi gu akwamu mfie makoma konsia ne ani a eyade sa so ani ye papa ya nyade e beso won mo a wo kire se we no akwa enei gidi ahodro bia na ya hwere ma Ghana posifo dene asrafo dom ye wo ma Ghana mu no sa gidi ne rehemu no nyina no eya san so babiem na sana nkire wa sha manfo no bo sa bambo mu nsam anuoma hodro wo se post adwumako di gu akwamu nyina da won na so ye no wo mo ebedi ho dwuma agenda. His Excellency the President's transformation agenda for the Ghana Police Service, which agenda is led very, very competently and excellently by His Excellency the Vice President as Chairman of the Police Council, who has led the Council to approve all the innovative steps, some of which His Excellency the Vice President has enumerated. One thing for sure is that we are very much on course with the President's agenda led by His Excellency the President on the Council to achieve His Excellency's goal of making each and everyone feel safe in this country. But the agenda is also to call for the collaboration and cooperation of all citizens. And we've had a number of them coming forward to give support, such as buildings, one of which we are going to have His Excellency Vice President commission today. And for that reason, I would like, on behalf of the Council, to thank the police for the intelligence they continue to give the police, which is increasing because of the increased confidence in the police led by the Council. And so all I can say now is thank you very much to Lord Comey. Near turning can your software your chef is 70 and some so year Ambrose Darren no. Now I know you know no my Ghana post mercy do Dr. George Akufu Dampare so the to judge say well my Ghana post said you make no bear one more family dear bia one family one now fam send your bear my Ghana akraba kokora and who ain't to minka the district headquarters, and also to assure him and the good people of this country that we will use the facility to deepen policing in this country and ensure that we continue to keep our communities safer today than yesterday and tomorrow than today. And also, wise, we appreciate this effort from our brother, Dr. Lord Comey. We look forward for such gestures from other well-meaning individuals and corporate bodies to complement the excellent effort that government is making in resourcing the police service in ensuring that we keep the peace and security of this nation. We want also to assure that beyond having structures as a basis for providing policing, we will also ensure that we go around the communities to be there with you in your houses, in your offices, in your street, on your streets, to show presence in a manner that will keep the bad guys away. So very soon, you will see that the trailblazer activities that we embarked on, where you see the IGP, POMA members going around across the country, you will soon see regional commanders
also going around in each of their regions once every month. And you see divisional commanders going through every corner of their division once every 2 weeks. And you see district commanders going to definitely will see the police everywhere. And we will use that to keep you safe and keep the bad people away. So, Your Excellency, this is the assurance we want to give you and the good people of this country. I thank you very much. Omayi posi wa kumasi do Dr. George Akufu Dampare no washa Ghana fobo say yere so paso a womayi wombaye wonma famu de bia say woma Ghana posi adwumako no ebe kwa monten so afiefie me akodo se ne be ya bonefosima hodo ate se e womayi mu no etuo ebetumi atwa GPRTU duane amansan din kita ho edema womo yewura Moro Abbas wanu no ne sompa kase edin komo no wokere se asem bi nenam framam no pese wotere sa asem no kakra ne nyina ene se Abbas ya pagya ehyentuabo mu de nanso so no 30% ye wo ha mu chichemu aduasan ya amanfo ka no achia kakra nti opese wotere ne ma bi kakra wato no bo ase atene no glorified there you better pumampa that as to the 30% there in cancer and on the 13th no so obi akotu say you can say on the 13th so you cancer but glorified no there the person I do it then I better mu and bra yeah na you go so you start say yeah share any moment official be answer but among ourselves yeah na you start share na Ati say yeme benum nko market na ye bia na ye pass prices no sell adoni so yes say adoni and say that is internal arrangements ya but no my America kra next we are na ye be bia e be ba be tuja 30% to 35 or 40 percentage bia ye be arrive say percentage we na ye be use yeah the best put am of yeah share percentage here so say because yeah tomorrow na yeah pay passengers no so send then yeah no more tomorrow e be cost year maintain this yeah the percentage can see the bema so the car be to wow bia the car no yeah to me next yeah na be yeah tomorrow be cost at least tomorrow yeah no cost kakra be primo aba for much on no but na yeah but that no omunya processor na kwan bia e be fa so bia ma ye be pija ye president tumanu yen so ye be ye ama ye president tumanu apeja duane amansan din kita ho edema GPRT yewura Moro Abbas Ekobia ya from Institute of Energy Security IES one mo so enhwemu bi dia batodwa na susu dia hodo one mo susu no chemu se anhwe yi a diesel ho bekwa atwe wo man Ghana mu ba bia wo man no ani wiase ekeka ko na one mo chemu se nhwemu kakra one mo ye free afia hyase edeka kwa baba pem sese a ye dru suo no ene wo hwe Ukraine ne Russia ntawantawa asi mu ma wiase amansan ba bia enioma boa ya kwa atwe no a anhwe wo man Ghana ebetumi akanya yi na aka bekan no nyese bia kan yakwa na momu no anhwe ye bekwa kan yakwa wo ka diesel de aka ho ama no so bo na kwa gina moabo ye na research analyst edemakuo yi owura Fritz Moses ene promtobra kase bomu no ye ne di ho komo emo chechemu sentia wonom ekasa entering into May to the end of May no ye gidi say ebetumi akwa further by some 40%. Just say these disruptions in the course are with me affect DNA to found go Europe no. But Ghana had an anchor you only man you with me the asset the command sana between fall on our local reserves. They didn't kind of say the boss yeah the bulk storage and transportation unit motion fangwa e woman and just on with me to be able to Ghana ha make keep using be your command self and go no born here DNA say and on kota trade to send here no e kwana e betumi fall on that reserve no. Unfortunately, Ghana had a reserve and a North Sea piece.
I can say anything lasted for even up to 2 months. And so say definitely not the current situation and affected you now by buying an answer of use car to by a boss the MP, but she no more talk and go one go keep your my and say na I want to need just Ghana hands why it's not falling on the current results. Who come and make Kenya media? If you are Kenya down by the falling on the results on other nations, other countries, Africa has provided number to me as a layout towards their citizens. And the idea of generators tax farms back job minano the one now is diesel because transport operators now so cars now use diesel in government diesel no they will have to increase their prices because the man now said these are bonds because this is a bonus $11 for girl. Let's just say delivery service transport person. Just say in your goods and services use Ghana, the entire economic value chain will be affected. Inflation the boss and never had any P. And the press over the last few years way because the customer change in I see a change and some say a year who you may not get the effect. And I say the expected outcome. Nayatan and K research analyst at the Ma Institute of Energy Security or Fritz Moses one and an education semu. Abusia toa and some no so na yada so wasa and some no na afensu so ahode nemun samwa. Na Africa Center for Energy Policy 20 friend Asem. Omo na omo kire se no kuranie. Omo aye hwehwemu. Na omo hwehwemu no nyana ompa ho kire nsem trofo na de bra na opa wondwumadie bia enam soma anyinam nkane a Ghana ha ba bia bi woni ba bia bi no eye abefo tentafide no so ofaso edi dwuma no bi app ye bia na opa ho ntoma ewo enkran pompone mantam no emu na ebra woni nsem trofo edi nkoma na wo kire se wo kai pa se ye won hyehyɛ bia efiri afe apem ahankron aduwɔtwe ankron mu na ye hyehyɛ to hɔ ne nyina no se sabe ya o man ba bia nyam kane betimi akɔ na obi anya kwan na afa so de ne dwuma bia no ɛwɔ se eduru hɔnom ebra yadu 2020 no nanso so no mfia mienu na abeto 2020 so still no yehu ni a ɛkɔ ɛno na ɔmo nkontabuo no ne hwehwɛmu na abedo gye se nipa bɛ se aduonum nwɔtwe Ghana ha sei ɛna se uyi hwɛ pa ba mu yie pa hwɛ a ɔmo wɔ anyinam kane a nanso mo akare de ba bia bɛkɔ esum saa ɛno bɛkɔ asie bi kura na nkane a wɔ hɔ nanso nipa dasani ate asefo ɛpɛ nkane a di ndwuma no na ebi ni hɔ wɔpani a wɔne amansan edi nkita ho ɛwɔ esep hɔnom na ɔhwɛ na ewiem nsakyerɛyɛ nso sɛ yɛ pema kɔ yɛ nimatimi aboa adada nneɛma mu natimi aboa nipa asetena mu nso no wɔyɛ obi a odi mu akotene yie pa ne din ɛne owura Charles Jamfi Ofori na ɔtorobo ase wɔde nsɛmtwerɛfoɔ Charles mu because in the modern day idea one of the basic amenities and necessities I will say nka efie bia den enya nkola ebesua de nkofo besom ti de ekoso nti se efie o ho na se important bo ho na se yen connect o mu to electricity na ehadwen to hwe Ghana na se nipa anase efie mbe 1.2 million na any access to a year kanenya ehadwen yen won say improvements by national electrification we no so no but because there's more room for improvement I was say by ehwe na ekwan a be fast be hu ebenyama houses na kana yentimi connect your money betimi connect your money so betimi aya ama an issue of well so betimi aya emutimi endi na bebre betimi de ayesa sadere ekwan a be fast aye secure investments and I say yeah allow ma I'm encouraging my funds to provide some of our communities with electricity. And only issue. It means that's a baby 5 years and that's a baby 10 years. Say, I buy any exercise of the year, on bet me I am a sign in my at first. Yenua Bema Charles Jamfi Ofori, within the Juma Ewa Asem. Now, we will be a woman such any idea, no, would ye pa, Boasabaya.
yɛbɛtumi atoto yɛ nneɛma yie na wiem nsakyerɛn ankɔ ha yɛ dwumadie bi a yɛdim ɛne da nsɛmtwerɛfoɔ nhyɛmudie yɛ kɔɔ so bɛrɛ a wɔpa dwumadie ho ntoma ne nsɛm a ɔde ma yɛ no na bishop sontwe yensu ankane na wona na Methodist bishop ewo eyo boase na papa nso atoto bia mane kane mampanyi ro John Dramani Mahama kyerɛ ye no ne sɛ na men sɛ ye wo man Ghana mu no ɔman yi baabi ɔman Ghana akɔduru ahokyerɛ bebrebe na wo man no si apene si abagyegeto na ye de aboa ma Ghana mpuntuo ne nka kwa safa ne tuma pade fra ekɔwie kyerɛ kane mampanyi tumidie ne panyini a wo penti no opɛso waka da fɛda nsɛm ɛdada Ghana fo adwene kyerɛ sɛ Levin kura hu hia eni kwasa Ghana fo tua ne ade wasa saa nneɛma no nyina no yɛ hodo rada nsɛm wɔ pɛso wɔka sɛne ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi de apretumi afempimienu ani aduonu nan wɔabro ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛkasa no mumie tie sɛne ne nsɛm no wɔsi ɛka no fae sentra ankɔfo pii hu yi Levin no subanye dɛ wɔntase ɛndɛma bi wɔ no sɛntasa awɔ nsɛm akɛfo ho na sɛtasa awɔ asɛm so aka fo ho na yɛna yɛte yi Levin ase no yɛ wɔ nsɛm pa yɛkɛdze fo ho za od kana mpedemuni anom Ghana fo wɔtase ndɛ ama yɛkuo bi ntitire a wɔwɔ Ghana no wɔ mu krɔse abana ɔtiri sɛ sei busa na ɔbɔ adekye na de sei na rɔba busa ani ya mɛ yɛn adom wɔn yanse dɛ sɛ yɛbɔ busa no pia ɔba hayen ntirema yɛbɛgyegye to yi Levin na asan dɛ ayantobu ayɛ nyinara yɛto mɛka makada yɛbusato obiara bɔbɔ mmɔdze na wato kakra aboaboa no na amana anere ngo a awo Ghana no ezesiesie yemu pii ye pensu papa nom yemu pii yana akona kar koni na wasase yemu pii so ye bebi a yera ye bokwa yersabia demendeme nyina ayedwaten na ode wode ye edwaten ka fo hin de biara ode yakobusa na se yame amanya ne yansan we bu kwanto nko da amanya de ye yi le visa no ne ye nyina ode huru na ye so na ye de mpabo na ye de adom bi ye de bo aman mpanyimfa a wo hwo na don na watum waye amayi Levin a wa nsa wagya ya bɔ mpɛdɛ ya memo mba na wɔnhwɛ ne yie ama yɛ ba I was your for bishop or some chair yensu and na yatene and ya kwama no so ya sɛ nwuma da sɛ ne wura no wɔno wanka santu na no mutu no nkyerɛ yɛ sentia wɔka santi ya kɔne ne bishop akwa akodi enkomo bishop Christ asundwen kan wo mpocho anka osumi raba nyame adwuma so na ye about that kodo mame ready for numre ye boko wasam a waka adiafa 11 ho no ene ye pese ye tifri wanka se wa no sete saa sene ye wokan no adaworoma kire mu anna would be some day na yi lebi no tenden na opanyina akade yame aduna so betine go no bibiewa obotwem na mekere maaju no ya no kwa sado ta freche Ghana fina yenyima mampanyin da daw wabatine gono do ana egona wabatade no onyim de ya bobosa na mepi na okodo enti Ghana fina yehune enye 8 years nkote na papa ebedie odi impirpi obaye panyin onye president awenye ne bebi ko onye ne die adwumara ye ansa na nanka sosoro betene egondo as full president for about 4 years. Na muraba and na mepi koda Ghana for seyesha na nsewa ya kam sabio aya na nkofo dwende abona otidi na obogu bank so ogu ni na president dadaw ana nam na nsa na edwumado na banks ni eden ogu enti se enne president baka che nne se yi levi ne ba na se yame adoma no so sene ba obotwema anya no kwar na ofi the mabri kasibra yaboto aban enyima ewi masakaye nobody knows tomorrow yankopon na mankofo bi wona san na edwumado yankofo yankopon na wona mpa abodo na wa yo mani ye obaye ne ye to the extent there yi levi no kofo bobo nsem ko da ma yi levi no but the minti obi de nsa ka onye ye 3.1 yes yeah sabio free education na mankofo free HS ana them school ye nkofo pia kasa ho CCA is taking shape oboduru bi abesena to about 2024 no ni yankopon amanda maye kama da amagana wa bi na ye yabotar ye yentase ne ye da oye no kwan na za ofamrem no obi renka de won to abama MPP yo bishop hey
Bishop Adaro Mabuame Hakakra said the walk hanging on no yajitum free SHS near dear Ababo me yanokwa. Now a man for Binoso Case say ye Bishop also do who raman your semu as so for do move raman your semuno. Sanka San some way and Kayaman your phone was Samson Campi Pinian DC. One more come one dear. When I'm Quabas and Soraman Bubefu, I'm almost what can send me at Yasofwana. Obiara Cafe and Tell Sophie Diara, or Sophno or Yamanaba. Or Manaba Bayan Sana or Sophonere Ba. Obia you are one no your Sopho, one woman being in Privia, and Sana your baby obey. Obi politics are, and an Akono, Nani and Sana did the politics. Obisi a sofa, Nani and Sana Nakono did the Sopho. Now, Sophno reason, until we baby, or didn't want Managanim into a money yet to try. Mammy, yet to cheer mana or suffer come. Yet to cheer mana or suffer come. You may sample yet can, or be a politician, so can you some? I don't see a corner on comfort accident or suffer on your politics or a channel when let me do. Your Wayansa, your Wajan, your Winua, you do Windama. Let's see to a assessment. It is said, Obi Ghana. Now said you go back to my hand. Obi Ghana. No man, that must see about the Yakwa. IMF nanka ka ho na say what's ya bobosa obi a wabatina ogonodo enda ka tene ya bobosa na omane mpanyimfo wale bosani ntie mbobio na tie bokɔ yi levia na baka tene ebugu na asenden so obugu yi ya yi levina am not there free education po yenye so po obugu yo na yansa radio bi wa ha o yenim se aban yi betena akonya so no na mode bo ahodo bi a wo bo Ghana fo bo wonom nsema ma wo mo ebi kura ne de na wo kyerɛkyerɛmwe na yeni ade bi a aban no aye no nso so anya e wo se Ghana fo tumi bo na chikyerɛ se ade we de wo ye na ntwa yie e wo se wo tene fa ba bi ana mami onedi no kono da ami de mi mempe ya mo bone de mi yi levi a ye ka ho asemi aban bubu hu konte yie wajija na sa Ghana fe no kwarfo na yichia na yanka fa yanda yin ye wiesi Canada na sa abele bu won kwante ya ye bu hu sabio engineer ofim baba na sa aban so ye bibi na son ya ni ye nyu hu a anya de be kan na atum sisi e kar kon pi ase yes ye agenda 1111 ya sha se ye yisi se ye ne den ye ba kan wasam Bibia ye gude abana bon hu modern ya baka wasam ye dem pabo da tenechi bo wakonim na sabe ta feche ado ye so kwa no so ode ye sharp mano ye se nkran bo tumi ye no ye ho faso nti ye de obi je baby parties si kan ye de chi no unto them na Bishop Redia mani sanwo say ye a wo kyerem wo enuoma a wasaban no de to no ye ene adeade Redia wadaroma se koba se de Ghana for her ni mu se satro we no beye no ankwankwaye a ene de kwaso wo manfo no mu ni asofo mu hwamo se bi enuanom asofo korampo ta akire e ma Bishop korampo ka bi ankwankwasi aga okwa bi so. Oh, mommy, the American, I don't know, Papa Wallace Beno, let the blood flow, as of a be. Because when they import when I blood, when we ban, the blood must flow, and the blood must flow. And she said, and then put, say, ye live in Abba, ye can want some now, so for ye could be. That's so good to be been 1 year. If I can want some VAT Ben, VAT, VAT Ben, ye can want some, and a VAT winning team, and a VAT reagent. Nti me everybody a obobo hen on the yin ye kan wasam nti schedule ada no okudu baby na president kufuo ba no o se yin sanfo no woko hospital ko wa oboko free na yes ye insurance health insurance ye no oba yan one touch and am pi ni ya ye hu nti some wa kan ye free yo president ya o ka say dan president Papa Akuf Papa Mahama Osi ono oyegonufun and them no want so why we have work say the such a person okay the masim to hear if ya obegine kumasi no se Ghana for ye I feel that's a Ghana for ye I feel na yes kada no Ghana for you have to sit up or they sit up they friend that been that here Papa na mami mura and the meja or they change some na yedu tie yeah mafama ya mafama no bi abadada hin sikeda within wagana ye ina yinim e kan yin to me yanka and ye ka say you need evidence ye ka
nti na de de hina no na obi a waka chen de ono ye gu no fun ayi ye nimpo ye nimpa ye gu na ohwe hina do ye nimpa Bishop yabada se eno brenu wada jesu wa cheche nsemu amenye hontese bada se mu raba evachi you abusofoni ya tene ke ya bishop somtwe ayensu anka ne no ye Methodist bishop ewo boase no wa cheche nsemu se 11 de ebebo ye papa panti de kane mampanyi ye John Dramani Mahama wo keka no maganafo entimpo abusia ye toaso na yakoye nim won sem foforo mu ene anopa ebra na ye boaboa ho e de premto bre kase na bremu e wo sompa 93.1 FM so no video bi mi wogide mapase e bia wo kura no wanya bi ahwe ne nyina no eye se abrantie bi a adehye bi ya e wo breman esusu se ye nua ba bi ya wo ye mobile money wa fa ne mfonini na ekwan ya ofa so wo fa abaya ne mfonini no wo mususu se live bi wo mu na ekwan ya wo mede abrantie no a wo wia no ho etwa abaya no mfoni na afaso no abusanfo ya mudi yachi ene anwumre yi e wo Facebook no so no ya de beto so na monya bi ahwe no kura nyame anim nie eto mre bi ya na nsam ha pa sadio musia bro abrante no kura ni ano odene brante no hwe ne nyanya mu abese mfinhia no bese aduasam ho wagye agu ne widie mu ne pa na asam no ekoso no wodanseni bi wo ho a ye pese ne no din komo kakra ene anwumre yi na bibi nti yamfa ne di no enta kakra menua maadwoe ya nua bibi aboko de nyame adom na mo so nyame adom bibi aboko asam no ankasa wadawro ma wona na wo ho e ba ne sen yo menua ninya ne se awia ye nam na ye bebe pie breman ha sei na ye ba ye no na aha aye de ninya ne se ababa wa bi a ye friend Annabel a o ye mobile money e wo breman sorry down we can Royal Filling Station en chemu he ya o ha na obi ba se o pese obeye transfer the friend transfer ibi enti nipa no de 5 to be 50 pesos egu ni table no so na o serve obi foforo enti o ka kire nipa no se on twen na owie akwara na o serve no a obeba no so ho afe o hwa na wo hu se abrante no ayi ni phone o twitwa no pictures enti obisa abrante no se bema u twa me pictures na me picture u twa o se o dabi mi twa o picture bia enti e ba ne sa no we say so what you twa me picture dia ye nyina na e wa ha me so na hu se me tik kre wo phone no so a u twa me picture enen so ye say wi ase ye hu mobile money adwuma aye hu enti no se sa dia wa say me hwe na Mmpe Nipa na o mo hwehwe mma me enti oye say o bisa abrante no na abrante no etwifa so a wo kọ o say ade o de bibi to me asem to me so dia ene me kra no me na enye mobile money ni bi ena okoye akwansi be say 5 minutes time ye hu say abrante no any obi foforo a ono so ye suspect say bia one no na edi dwuma bom samre no okofa no a one no ebetwa mu ha na baba no hu say da bi se ma anye bibia e bia na asema pharmacy eno nti e ma ono so efre nipa e ma omo ebe gina abrante no bisa ne say abrante watwa photo ababa we e shop ha say watwa no photo watwa shop no photo na wo de kwaye den abrante no we dey ho no na ye be pie so achesa abrante no o deny na say what wanyi ntumu da na say the osika no o bodua amponisa ane say Mmrantehene omo ha yes say no na ya hwehwe nto omo yire no agi phone no omo yire no gi phone no a omo be hwa phone no ya picture no we delete picture no e na akoto trash na Mmrantehene no so nim phone no munti no omo etimi kokọ trash ho ekokoyi picture no e de ban ene abrante ninia esewani en so kache ebra abrante no ediye no enya asem kitwa eno hu video na hu se yetimi afa ye de abra ama sompa etiefo nyina so enya ahwefo no enya bi hwe no na wadaroma sebebo a ababa ya matimi abeto no ahase ya na be wo menchen sesi a se bibi ho na mo betimi no ato aso a mo waya de papa fama me nua ba na me ne ni nkomo Annabel maadwoe Jao. Oba pa na etisen. Nyame adom na wo so e. Nyame adom. Ehwa na wo ye adwuma wo ho. E ba sha hwa na me ye adwuma.
And Treba be a Juman war. Now, who 3 years Juma Yachakra? I'm about almost 2 years. Ayana and Pempin, dear Tenafidia, so I can hear Futua. Ya de mamo and say kwanya yanko for be faswa ewia no mehwa e bia fa wasumu penti wada wo ho so wo ho sa nanu ya obi si wa haya ma obi madam for girl bi yemu ba mo ne wo ye nchen wono ma omu gi no 8 million omu gi bi 8 million o taxi o to de na taxi ru an ka tan say sister nya wa asi a wo yemu ba mo ni no ena yanko wana me bo me be yemu ba mo ni wo ho nti yanko na gay issue he ye woni ba ko wo ena wo tena ka no mo duru akire ho no ma no mo yere ne gi ni tika oh ena na no e bitu no aya on ko de 5 million o ye so me o ye still was in this car nya na say can on from am chichina o so de amame nse ma me da me ho so pa to ba ye sa no na ma bo hu pa na ususu sa nipa ya wo mabu no sei no a enne nipa bi eba ho sa no ususu se de ekoso won tamo no hwa wonim hu bi wo ho me ya me susu sa pa okoko fa na danfo bi kan ho ma on be twa mu se me yire na se chichina o ma me wo cha me mfonyo wa me ni late wa se da o so wonim de me ye wonim me uya adwuma me de be di wo no ense me ma na ba yire ne de o mo hu se fonyini ni da ene phone so fonyini no what twa wo mpre do be yesen o twa mienu bag na ikita no no a amanfo ba ho a omo yire no ye hwe no wo Facebook ma hu sa niema bi wuwom na ye de na wo mu sa no ayi na ye ayi some papers bi ne nta hanky bi ne niema bi na wo 1 cedi ne 5 cedis bi wo ne bag ne mo ni ade ai omo ta ba wiawo ana as omo ta ba ha omo ya asem so man very vigilant so me so me masa de ne bi nti entina me so man ni da ho pa ento ba ya isa no na misuro na ebu na odi picture ne ko kire na afofo se gay we na ye mobile money ntia nko tete na yanyi sika no wo no ho ebi wo ho a se omo ta ba wiawo a ya enipa ba se 4 na omo ba wo so prekope mami ye we sa bi na si ye wo ho sa na sa no ebiri wani so no more pressure no more pressure omo da sims mami ye pentem ye tikem na se ni se na pressure ni wo mbebre sa na me so me abiri mani so me wi am check musika no na omo wi am ko nti abrante no ma buna na numu tumoja sa no ono ni secret to we said yenka obeye no ye mfa ne se nko ba be bokro no na wantimi yambo wo hwe no a sabi wo ye nipa de ye nyina ye nipa ebra mu tete kakra na ase wanu hu kakra na okay minti on the minti nchire sa de on the minti nchire se mba ta wotemenka mba sha mete wonka bini aba mi busa se eja enka oba be wia ye mfa ne se nko oba be wia na wanya wia wo hwe kwan na wonam so ne de a na omunya wia nko be wia wo ba hwe so de yesi abono na moja ne sinyina tutu agu fam ne ade no na ha wo kakra wo ho oh and in fact ne ha me na de ne si ko me ko na me pa cho so mo be sra mo a omunya no na me sana bra na nka se pa ma cho se me kancha boys ni so omunyai me ko na me se obi de bibi be bona na ma so me se me sra mo a munyai me sra mo a na me pa cho na ya me ya de ase enam so na bibi sa atu abrante no sa so ene ne se ne wanti ma anya adwuma ho oh me gusu ye ne waso odi wana be de sa abrante no woi baba so say aprosi for ba ho be fa na omu jana ma no koi omu jana ma no koi nti wa fa no ho ko sa hello minia de wo mu ni say time a ye girl no any abrante no nya so ade a omo show mu say ye bo no ye take video no asori bi eben ho eben sa area ho a na asori mu fu bi ba say abrante ni obi a oba asori ho ebe board drums is it organ or so omo
ɔbɛbɔ biribi boa wɔn instruments ni bi ɛboa wɔn ɛno nti asɔfo no nso ɛyɛ wɔn nwanwa sɛ aberanteɛ no etimi ɛfiri hɔ aba abɛyɛ saa adeɛ no nti sɛ question ana ebi bisa ne sɛ ɔbɔ drums wɔ asɔre hɔ anaasɛ ebi a ɔde ne ho abɛdɔm asɔre no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ebi a ɔbɛtumi afa mu ɛdi bɔne ɛwɔ area hɔ saa na ɛno nti ɛno ne asɛm a nipa bebree ebisa ɛwɔ ha mi nua. Wayɛ adeɛ pa busa me nua baa ne sɛ sika ho adwuma a wɔyɛ no wɔn wɔ police number bibi tu wɔn putupuro a wɔtumi fira police fɔ wɔn atwitwagye wɔn busa no ma me nfa nkɔmɔ ne nsi. Yo wɔsi wɔn wɔ police number ɛba sɛ bibi si a wotumi fira na. Yo wɔsi bibi a sɛ ni hɔ wɔn deɛ wɔn yɛ wɔn adwuma na sɛ bi aha no nso yɛ petee mu nti no sɛ cars ɛkɔ bɛɛni ɛno koraa ka ho bi na otumi ɛfrɛ nipa. Emma omo be twitwagye no eno de ma won fa ne ho ntoso bebre fi se nyeda bia na nipa number bi etoro bia na obi aso ayɛ se pa enti ya ka kire ne se next time bia mo mpa prosifo na se wonim ne yonko police ni bi kura won pa ne number se ba ya BBC pe obetimi a to nsa frɛ ne 10 na wabɛbɔ ɛda ase papa why yo minia mesome da yaminshirawo bibi nti na yamfa wodi na ntodwa no abusafo ya modi achi ena nwumere video no na yɛde ato hɔ na mo de mo mientie de ɛkɔ so ankasa wɔ hɔ. Joe. Master, Joe. I don't know put your picture, no, so the other. If I turn me, follow, be follow to me. My hair picture, master, my hair picture, chrono, my hair picture. Oh, picture, my hair picture. Oh, picture radio. That I be trying share what the radio from. And it's a picture, no, was said a chadia, let's say the Okan and Yanako. Master picture, no, the credit. Picture, no, the credit. Yaruba police, Yawa, I see a protest too. Everyone, I would be picture. Yaruba police, what's your frown say? Your frown say, Yaruba police. Rich, who are here? Why then? Who are solo software? Who are Tony? And today, Obiton is still not going to picture. Yes, sir. I will try you. Look at that clock. I will try. What do you think? I'm a restaurant. What do you think? I'm a restaurant. Now, I'm out the other. I'm out the picture. One kind of crowd. I'm out the picture. Yee, debia no mahwe ne sa no se me se ba ko na atu dada no mi na kwaso wo se ba ko atu na awia ye de news yi bai de ne ye hwe no prisons ho na ahuhuro de wo mo se no mu hu wo mo na wo se ba ko atu a na se wa ko heaven aba wo se de se etimisi na se we no ko fa ne sa nyame kwa na abo ano ti pae no wanya ti pae obanu maduro manako ahuhuro be de ne pa do obanu maduro na ni bra bere no why basa na sere se ade ne waye ya chew wo deny se nya wa ebe de boys yi mo so obonyum oto nya anyum no de yemfa se memete ntimi mokro no wo kan ni so ntimi mokro no de ya na yemfa nka asem eno de ya na yenta mfa nka asem kro no de obi abetimi abo what ase ba se fan se bia picture na wo twa ye no yentwa obi picture saa wa bra nipa no wonnim se wo twa na picture yentwa obi picture saa sure enche be kenka madwen chero de mama oba pa kobra mamenkomra abuzofo ye kokon no chaba ya resabia na yede nka mama ne dada se ababawa anase sukuni akoda wanya mfie no nkono Stephen Nketia semeka se de dokota fogina no so ntenten ewo konfo no chaba ya resabia ya wo hwese ne nsa ebesan so asin dada mu biem na akoda yi ya kan ho asemi na nsentam ye bo amane se gwo so wone maame bi na tie na maame no krampo maame no kunu ene yede akoda yi to no nti wakwakwatana ne nchen yaja wo ososho na de yom nkakra maame no so wo a wanya abosome no nsia wo kire se wode ne 2 Ghana series ato akoda na kwakofa wa abra wa monamane enti wakoso akoda ne nsa ha adi akoda ne nsa nunsuohie mama busuafo hwa ne nsa ne se ya ensa ne tete
ensa pa na mo amunya ma ye Facebook wo hunu bie no ebi awia ne ade to so wo hunu bi empo hunu yi a bra na behwai videos ahodo ne pictures bi a enne ya ma ne boni kwabena kese maye basa wo konfono cha ban sabi ode ban na kura de ne che kurei wo koduru na se be ma ye mere wa boto seya wo tim sa reho na ba akoda ne huna mane na ye ne akoda ne di nkomo abuchafo merade ensara na abon funfunya yese fita abon funfunya sa ha ana wo ne nsa no atete ne nsa ketwa no eso ate ana de etoso mienu na edi ketwa no ho no eno so ate sa ana ye kete na sa horo pompom fe akwese de yakani pa ba mi ensa sa abomu no ena ye akoda ne nsa baako na wa bra kwabna kase ko konfano cha ba yo sabia no woni akoda no ankasa mudi nkomo ebisa no da no de ko so pote Mama ma obi na sonso siem ma no na wachichire me bo akonyam na mama na so me nsade ambulance siem na obi ani ho na ka woni ne mba ne nko a sabre no akọ school aba na tam no ne amakwan na mama kwan tina wo fie na wachichire wo etena akunya so and what do one son in moon so see him. Sabe no the insurance just that I say. No, sheer guardian. No, sheer guardian. And what you one son a goon when they were nine nurses and what you was saying. Or children and nine, no children son. And what do one son here then? A shame so she. There will be a mamma Joe, who soon will be a major. Na de o so sister no man de wonsa no nsuo mu no sa akora ne fere sen on your friend cleanse nti odi no mu we ya na osane wonsa osane wo ana nti wode wo ko hospital ana se wono ana chechire ono ana chechire wan kama ko hospital enu achi no osan abo ana wo ye wo sane we no osan abo ade nti na no obo ye friend se ma me na won nti ye friend se no elen se wa ujiri se nyameti asebe yeye wo yeye what Sompana 3.1 akoda na bi adiamia ebujafo wadiamia pa wo de momra Facebook wona mrade sane ensa na bom funfunya yetimi achi akoda ba ya wanya mfie no nkono adi atirimodi ni kwabi akosua enne ebra me koduru ho anopa no na mehu akoda no kora nyame anim ni meyam hye me pa wo yamba hyew na aye sɛdeɛ yɛ ka no sɛ ya na yɛmfa yɛ ne hu sɛdeɛ ade no ankasa sitie na akɔsoa ɛnɛ mɛpɛ paa sɛ mo a mote yɛn ka nwummerɛ no mommra Facebook so na mommɛhwɛ adeɛ ɛte sɛ deɛ wahyɛ dade mehu sɛ na mɛsi akyerɛ no a ade no wobɛte ase kyerɛ no wakyerɛ ne sɛ wohwɛ akɔda no a akɔda no wɔnyɛ obi a ɔyɛ kɛseɛ wɔsan bo no nti ne nan ho nyinaa nso ayɛ ahyɛnsodeɛ te sɛ deɛ yɛka sɛ wakɔ sukuu ma teacher ni abo na abaabiabia wɔkyi no wohwɛ akɔdaa no yɛ wɔte hɔ no a wotumi sɛ akɔdaa no ne widie mu ankasa no deɛ ɛkɔ so wɔ ne widie mu no sɛ nyame ama mu a nokura nyame anim ni ɛbɛha adwen na yɛakyekyere akɔdaa ne nsa yɛ abere a mekɔ hɔ no na doctors ɛnya ma ho wei ne yɛ ne nan ho ne nan ho no mo de ato so ne nan ho na jɛ sɛ kwabi wo hwɛ nan ho yi ɛda hɔ yi a na jɛ sɛ ɛnyɛ de di kan ni a wɔbo akoda yi bibusa akoda no sɛ ya maame ne taabo no ɔso o ɔbo no paa ɔtaabo no paa na akora no ka kyerɛ me sɛ akora no ka yerɛ ho sɛm bi kyerɛ me maame yɛ mu hyɛ mo se tama maame ne di kan akɔ noa nsuo no baayɛ no wɔne maame ne pere so a wɔne maame ne pere so saa maame ne nso kura akoda wa wo foforo abosom nsia wɔne maame ne pere so saa maame ne odi sɛ adwuma no nka wɔno timi adwane afiri maame ne nsam ɛna abaya bi a wɔnya mfinhyɛ dumiɛnsa yɛayɛ frɛ no prinsera ɛm sɛ maame ne ba sɛ ɔne maame no so ne te deɛ a wɔsɛ frɛ no prinsera wɔno na ɛbɛboa maame no yɛ ɔmutumi nyaa no a ɔmode ne nsa no hyɛ nsuo mu na berɛ a ɔmode ne nsa no hyɛ nsuo mu saa no na kyerɛ sɛ ato deɛ den wɔgyefoɔ biara nso ni hɔ ne maame ne papa nso ɔmo wɔ akurase a nti sɛ wohwɛ picture no a wɔn nsa a wode hyɛ kawa no ɛne deɛ ɛtoa so no ne nyinaa so atete abusuafo mu de mo amunya hu bie no mo mra mehwɛ awia no kora de de to so na mu nketewa
na ene no mre de no de eche kure yi ensa no ye fita na we kura mpo no ya bla ni kura ni o e na ye fita asa no sebe ya obetimi uni akukudura obetimi ahwe no mpo no nti akwara no de odi amia akwara no kura kire se maame no de ne hyedem saa ma ono ade hahama ene ade na efa so nti akwara no nsa no ye no sa ade akwara na hyedem enye nwanwa se akwara no nsa na duru ba bia ye duri nti anopa no ye kɔ hɔ no na ne maame kire se omode ne kɔ ba bia ni no na ba bia ni fo no esande na ba konfanoche sisi ame no wo kasai wo konfanoche aban ayaresabia ya ebia efiri edwoada ekɔ no akwada no de doctors beka omode ne be wura theater omode ne wura hɔ a ekire nsam de nya nwuru hɔ nti yentimi nka yenim ba bia omunim de no do ombeduru na menim ba bia nyame besi abɛhwɛ akwada no nti efiri dwoada ekɔ no ye share tie4 bose asɛm no efiri bra ba ye no ye ka ho asɛm ye di akire saa ye pese ya hyɛ mo bose ye sompa nti asɛm no ye somu a ye nyae ye be di akire saa ma ba bi asɛm no wo ankasa no ye timi ede apa nti kosi se asɛm no kura besie no kwabi asɛm we ye nya ma ne nka na kwaso ya de ha yo ho sɛm mo kura akoda no we nye akoda we nko na ehuna ma ne sɛ yo ye wo bi mu de wo hɔ no mu a MPA we ne yate akwaso ya de ha yo ho sɛm kura wo mu ne sɛ ne nsa bonkum no kura no a ayesa no nifa no nso achi aka nifa na achi ne nsa nifa no nti mo a mo hwe Facebook no won se ho no wote hospital bed no so no ena waba ne nsa left no mu sei nti utimu se de ne nsa no aye no akwese sebi we de mo ni mo bi a memfa na se jepim aye no aha jepim se wo hu yare ye fe ne jepim no bi a sa pepepe ena tie ena ne nsa nifa no tenten no ene de de hyekawa no ene de to atenten no so no eno so achi ahyehye efi se bra de nsa nu nsuo no mu no na wo pere wo ya hwia na enye ye ntina wo so de ne nsa ba ko na e wa hoode no e try se wo be defend no ho ntina enye ye nteno so ne nsa na chi nifa ho no onso so akora ne de no kura nyame anim nie wadi dem pa wadi dem nyame amba mu yiye ma doctor fo no nyame ehu wo mmobo moment mi antra wo munim de so pa nkwa akire kakra ma ye ne a abusafo yankanka amanfo adwenkyere kakra ma wo mu na na so ne yabekenka amanfo adwenkyere no wa bra wo kɔ ya wo ne maame ne di nkomo no ye mo maame no so ne no ansa ne wi a ye de adwenkyere no aba Now, for that, we come back from much before you said, Fanco, and some funny bread, you more sense. If I show me by him, the day our friend is standing by him, I won't hear him. First, they look at buying the normal phone, I have the idea chair, and I stand by to a bed man I didn't stand for children. One beside me, Payam, and stand fast for a bag. Now, we teach the moon, to me and our Mukumi, and no more addressing Mrs. Adi, I am finding when young boys. To much church will blow my stay in protocol. I said, 2 weeks in the school. Now, why I started now 2 weeks, not doctors, share. The battery young son. Apollo and Sunday, you see a teacher. The young use in the IS. Who are we in Lima? Kill a witty and tell you what he said. Battery and son, meaning now, up one place. And now, the addition of one of the swimming trip from my new scene. We no put one with this account of price. No, I was of away a year wa bra kwabna kese e ko konfano chaba ya resabia no woni akodare maame madam oten wadwoa edi nkomo no na mokoti bie no na asam no yedi nka ahyem ho bo se enye ha na beso ye bedi akira se ne ya hyase no ye de be kwa kowie akwa hunu baabi akoda no na pomden no adokotafo be ye ede akwa pom enti ehye mo bofri nyame ya adom adwada de kro no de besie bia no ye momaso ensi wo ho yankan ya manfa adwenkyere na ebere na so anade tamen komra yankan kakra ma wo adwenkyere na ba na when your Facebook live here na making kan na akua mo aboaten na akua mo aboaten free abrekuma central
mumra mo chika krama me wadaroma ana o ye say 11 no de eye pa na encha no doso do yenko yanim mumra na anwumre ni beresa e ma yencha apia bena da anwumre yi ana wo se ba wo chika krama me apia bena de no e fro kosoro da sabra form kakra ma me na menya kwan kenkan yi na akua mo abo atende ne de yetwam nti won kɔ form kakra ma me kɔ wanim yo we apia bena na ɔse amakum na wo hwɛ yanwumre yi na ɔno so de nkyɛ na fam nti yenko yɛ ne mumra bra yenko na yenko Patrick Oti abura ho Patrick Oti abura yenko na yenko soro kakra ne hwɛ se betimi akenkan yi a ana wo kyerɛ se asokore na ma sompa news de no size kra yenko yɛ ne mu ani hwɛ Godfred Donko so sompa TV ne sompa FM de mo yɛ the best pa nya me nsra yɛ nyina ne de ya ɔde abai no ɔde ɔte bas me kwa na nwumre wotie da so papa nya me nkam ho no mfa mo nkodo ahuri ba akra tra wenti na ya na ye pese mo de ba maako ne nya kwan kenkan yi no flip we ya flip a champon Kawaguchi Electricals ya no wa tonso fa ho ya de kakra bende nipa zo mbe na o tere se na dan kwa kufu ado de obayi adwuma papa abo o man kanko ama bibia nso atimi akona nim kama flip a champon de ya wo de ba ye no na flip biem yenko ye nim mrai na teacher constitution wi amo ase ana o se no kora nyame anim ne sandi sisa papa wo ba biem dia obetu Africana akotena Togo on passing bia tibia tia anwumre ncha no de ebehura tra kakra fi se bre no kopa akoso akobra YouTube or Facebook de ne adam wase yenko YouTube catch obi official no se nyame anim ni news no nani age ho Felix Ajekum ana o se ade yare ho sempa o wodi ni suo kura asanso ato se nani kura tete ni suo ya wo su Felix Ajekum kura na no se ma bitirimu odin emebintiri mo de nyame wono mo akodai adwoadu fie no se Asem ama Ghana na de akura na ekoso ma Ghana sa wo ba pa ya woni abadaye se na nipa ba akura nie Thomas anonso de ni no se nipa tiri mo de dodo ewiase e wo ye ba baje de no abateti obi akoda kwabena enso so de nie kwabena fetua na de fetua eno se Ghana nyamenom no mo akoda no na onsanso ensi ne dada mu biem adonchane de Edorson Eddie Brown Junior de aba Felix Ajekum Bekon wode aba na se Bekwen Joshua Ishan de aba Linda Amo me ofa se ho ye Linda Amo wo say tutu de wa ha Paulina Amoako Kwaku Skinning na first Kofi Boatin Sobibo wode aba Bosheba Mr Gosu Zongo Frederick Mystica Sciatica Warrior wo said ne Dr. Blessed Foster see you at the 21st clinic and ye na woda papa nyame nshira atanga be na de wa hase na afa so teacher Kudwo Tepa anyina suso na Philip Champo de makanti obapa Godfred Donko de wa hase Patrick Oti abra na afa so no Father Azigi Moro Yaya Senior wo de wa ha Tates man apia bena de wa ha na afa so Adijamfi Eben yeboa Prince Wale wo de wa ha Kwasi apia Edorson akosi akwabre na yemfansi na ayebi I was for ye de nyina esi hasedi kwame wedi ana kwame kwabra yansani out won yensoso one more modombo aye koku ajando wo na fam de voice editor papa wo wie yape wo sabet na fidie na chi echinchim ye yenkonya akosi asomwo mu enwoma gu akire pa jai nyasa gutwa ntime kwa na me yese se bia nyame ya adoma mande akra no se de wura theater na se bia doctors na beka se bia on be ya akra ne sare surgery eno an se makasa mo twen o makasa me twen me ba ma be fa akoso atena kam na me de ne ko no ma yibi afiri ho de no ma yibi afiri de wa akire no if is a Dorson what does it do? Yes, I best say kwa. It was a TV show. You save obi. We cutting to save life. And I was also so boy and watching no morphy where you're not from dear at the boy and kunya or hini ama crunches of mommy premier new ho. I like that. I like that. Oh baby. One also I don't boy papa and watching another boy malibia boga a na famu dear. Oko MCR honso so a key school fees Godfred PK Rocky ene wonuanom wonum nyina edom boy ene de kasebo no ebesom ye ene mum yensamfo panyipa ye wosa ensem no kroje de mai sesu chema eyowura Asante Benedict ene dosma anuanom mienu kwabena ene akosia medin
ene akosia eje wakode mene bema nana kwabena kese odonfo no ya adom na ode yenkwache ne a hese no woni a wopade wiem no se nsuo no ni abafom nti upia aboa wo ho upia no aboa wo ho ahodaso ne bema yempa nsuo atwa fa obi so bia abiem yesremu a bibifo ya ka kire mu yi gata mu nyina asi wote gata hu didi fufu na wiri ato gata mu yi jai anadwo wo fufu no behwe ehunu na gu gata mu wo se zoom lion mefa na sa atwa ba yesrew obi ana no so akpana mi akata utroya